I'm a woman, I'll be good. I was a penny or half 9 hours. Kenyasi No, penny for the Zoa. Kenyasi penny for no, moving in 5 minutes more, moving to cut it short. Those who are coming in, all of us will. Nana every year, if I had. Every year, if I had. Every year. Nana every year. Every year. Every year. What would you go with him? Every year, if I had. But Nanaska Boni, Asantehene. Aspa Boni, Asantehene. Nana correct Ado. Asantehene. Nana Kwame Manhia Palace. Nana Kwame Manhia Palace. Ababio. I never saw Kenyasi from a penny for no. Could not support the commercial. Nana Otumfuo Osei Tutu II. All the time. And now we're going to boss out with Chieftaincy Kenyasi No. 2. Samina Busiamu. All the time of the year. Chiame Ampuma. Eleba Puma. Chiame Ampuma. Eleba Puma Zapuma. Yao. Yawa Puma. No. And when you have you na kabiu. Nana Frebia, Abosiquahin, and you are trying. Asa. When you put it down, I'm not moving forward. I do so with this thing. I don't know. That's it. Yes, I'm on it. Yes, I'm on it. Can I say number 2 in this one? So, what can that mean? That's where Kenyasi No. 2 Traditional Council. Na Madama, they address in our account PO Box 34, Kenyasi No. 2 BA region, Ghana, West Africa. Or then the bankers account. Reference number near K2TC/P/2 2026/30 7th July 2026. Brother, my baking kind of brofokakra area of Asante Battery. Was it Destoolment of Nana Ekwia Tinkwama II, Queen Mother of Kenyasi No. 2. I, Kwabena Nsia Ababio, or Manhene of Kenyasi No. 2, write to formally bring to your notice the Destoolment of Nana Ekwia Tinkwama II of Kenyasi No. 2. This action is emailed by gross insubordination and breach of customary protocols. The specific details of her offenses are as follows. 1. The Queen Mother, without my authorization, and the Traditional Council sells lands in the traditional area. 2.
the Queen Mother, without my authorization and that of the Traditional Council, signs on the Traditional Council letterheads to issue executive decisions. 3. The Queen Mother, by her own authority, destooled the leader of the main body of the army, Asantehene, and the palace key bearer, Asantehene, by slaughtering sheep at their houses and declaring it on radio and at funeral gatherings in Kenyasi No. 2. 4. The Queen Mother resells duly acquired lands by collecting additional monies from landowners before any project can be done on the land. 5. The Queen Mother has langars in the traditional area. 6. The Queen Mother has taken over funeral and burial duties from a duly appointed sub-chief and is currently being handled by her brother-in-law, which is causing confusion in the traditional area as to who they go to for burial plots. 7. The Queen Mother, without my authority and my sub-chief's consultation, appoints sub-Queen Mothers in the traditional area, and on one of the occasions, I sent one of my linguists to inform her to suspend the ceremony and go through the due process, which resulted in brutal insults from her. She still went ahead with the appointment. 8. The Queen Mother does not attend any traditional council meeting and punishes any sub-queen who attends these meetings without her authority by letting them kneel for longer hours or destooling them. 9. There are also voice recordings of the Queen Mother insulting the sub-chiefs of Ahafo, Kenyasi No. 2, calling them thieves, morons, among other names. There are other video recordings as well, which both the Queen's elder sister and Queen's elder sister's son insulted my wife and I. On the last apperside, the Queen Mother, together with her elder sister and brother, stood in the midst of all the chiefs, of the sub-chiefs at the palace, insulting my authority as Manhene and the authority of the Traditional Council. 10. The Queen Mother has continuously disregarded traditional authority by refusing to appear before the Kenyasi No. 2 Traditional Council and her family elders, despite several summons. In light of these suits, which sabotaged the tranquility for a quiet environment, solidarity and customary traditions of Ahafo Kenyasi No. 2 and the Great Kingdom, I humbly write to inform Your Majesty and the esteemed Asanteman Council that Nana Ekwia Tinkwama II no longer serves as the Ahafo Kenyasi No. 2 Traditional Council. I remain Your Majesty's humble dependent, Kwabena Nsia Ababio, Manhene of Kenyasi No. 2. We are na krata ni nyina ni nchemu enese Nana Kwabena Nsia Ababio, Manhene of Kenyasi No. 2. Ese watu nehema Nana Ekwia Tinkwama a otosu mienu ne maame abieso na ose eniamo ho nsem ene sebe amane a sebe Nana hema egusu no eno na wakeka ni nyina bom a eno so amane nyina so a ode etu Nana ne maame afiri akonya no so na ose kwadu edikan a ode bo ne maame ne se ne maame sebe emo na mane anase eba asase ton a ne maame eton asase ebra omo na mane anase omo Traditional Council no so amane ose sebe Kenyasi No. 2 krata ya sebe letterhead ewoso ya me kasa free sui ya Manhene na wose sebe nka ono gitum se ono na sign no o kire mu se ne maame etimi sign krata e de nsa she krata na se e ma sebe o de nsem sebe anase oka dwumadi amanfo endi enyama ye tumi a wose nka Traditional Council no na eye no na maame afasa dwumadi no abonebo ose ne maame etu Asantehene ene ensafo ahene ono ade ne pe ono ade tumi so etu Asantehene ne ensafo ahene e ma wotwa adwan e ma ode bi ekọ omu efie ama osan ekọ radio so ene eyi ase nyina akọbọ amane se ampa
watu Asantehene ene nsafo ahene ose sabe nsase a yadi kan edi ama amanfo se omumfa endi dwuma no ne maame baaye so ne maame so edi ama amanfo ama sabe ne maame nsa je nsa foforo efiri amanfo hono ose ne maame ewo sabe de ne mafo ye frɛ no langa si mema aketi a sabe o mabeti wo so yi enu bi na ne maame ede enam ewo Kenyasi number 2 ose ne maame agye eyie ene sabe eyie aboso ewo ho ama sabe ne nua na ne nua ba kunu ena sabe ode saa dwumadie no ama na ono na ehwe eyie yonsem so ewo Kenyasi number 2 ama sabe ene Kenyasi number 2 enhyehyɛ na ɛwɔ hɔ nom no sabe ɛbɔ abira so obi kɔpɛ baabi asie na mu a na baabi a wɔsɔ kɔ no ɛnam sɛ ne maame ɛde ama ne nua ba kunu ne nti no ɔno na amanfoɔ so kɔ no na ɛde pinchen ɛba ɔsɛ ne maame sabe ɛde ɔno ani tumi nso esisi ahema ɛne ne maame de ɔno ani pɛ esisi ahema ɛwɔ Kenyasi number 2 ɔsi edurubere bi kura no ɔsoma na kyeame sɛ ɔmo nkɔ ka nkyɛn ne maame sɛ oni saa tumi ne sɛ ɔde yɛ saa adeɛ no nanso ne maame sɛbi nsɛm a ne maame ka kyerɛ ɔmo no na ɛnyɛ nsɛm a ɛfata ɛma ɔtɔkɔ so edi saa adwuma na ɔredi no ne kɔ adua na ɛtɔ so ɛnwɔtwe ɔsɛ ne maame ɛmma traditional council meeting na sɛbi ọba panyin biara anaasɛ ɔhema bi ɔwɔ Kenyasi a wɔbɛba traditional council meeting no ọba na sɛbe ne maame sɛbe wa ɔbɛpa ne hyew ɔbɛtwe waso ebi mu hɔ koraa ɔmo gu nkotodwe wɔ n'anim ɛbrɛ tenten ɔse ne kɔ edu ɛtɔ so nkono a na ɔkyerɛ mu ne sɛ ɔsɛ kasafidie a sabi atwe ani gusue owo bi ɛwɔ hɔ nom a ɔde bedi adanse a ne maame ɛfrɛ ahemfo a ɔmo Kenyasi sɛ sabi ɔmo yɛ akorɔmfoɔ ɛna sabi ɔmo adwene mu so ɛha na ɔsan wɔ video so ɛwɔ hɔ nom a sabi ne maame enua panyin ɛne ne nua panyin ɛba ya na sabi omudi ono Manhene Kwabena Nsia Ababio yere ene ono nkasa ni mu atem ose akwaside ya na etwato ansa na ho yɛ saa krata yi na ne maame ene ne nua ba ene onua ba ma ejina mpanyimfo nanim mpanyimfo mo Kenyasi number 2 anim e ma sabi na ne Manhene tumi no ene traditional council ni tumi no sabi no ogu na anim tia Otumfuo Osei ne kwa adu odi twato ose sabi tumi ewo Kenyasi number 2 a sabi tumi ewo ono Manhene ho no no sabi ne maame afasa tumi ni nyina abo ne bo na mbo ono Manhene Kwabena Nsia Ababio to ne nsa frɛ no mpo na ne maame se ɔma ene mpanyimfo n'anim otwahia na ɔfrɛ mpanyimfo tenase abusua tenase na traditional council ne tenase na ɔto nsa frɛ ne maame a ne maame se ɔma ɔse saa kɔ eduwe nyinaa no akeka abom ama sɛbe ɔde bɛtu yɛwura anim sɛ ɛno ɛna wɔde gyina so a sɛbe ɔso watu ne maame afiri akonya no so bɛrɛ wɔda ama na deɛ Manhene Kwabena Nsia Ababio ɛde ɛto yɛn no so one actual plata ya akeka mo nsɛm nyina one actual yɛ plata no wura me kyerɛ sɛ maame no wɔ mumi ɔyɛ biribiara ɔyɛ by force yɛ agye sɛ ɔde ne tumi ɛna ɛyɛ adwuma wɔ Kenyasi no bɛti wɔ enti no maame no
bibia ya be travel ya ka je na obuai obuai Jesus ya da sima ga sa gura ya je ya me na me so o ima na ji ya bibia wa ni o ye ya o ma me ye di na atemo o no aro sele so ma na chok data so no no na kai wa do be ATI Telefono akom se kodua ya waka wadi tumani masanu so do kama do tumani san wo tro to for chame originally munina waka toma amma David ya ha kana wadaruma Otumfuo olutumani Otumfuo pepacho ode to yenim na mara paso cho sakata no pepacho wadaruma na abusuafo no ewo ho decision no edo so asema so olutumani na mo fast for cho data ade to yenim atamani era Otumfuo chame pacho ode to yenim kama do toso Otumfuo chame wadaruma jase imra sase bisiam my surgery now the hospital into their course man take myself opim say ocho kata no dio let me at the hospital because all the tests Otumfuo chame adama mi di pawo enkran eti sema no mo twende na mi no mbo mama ne omo bande so operation Niura chame continue mi wo Kenyasi na no ye continue wo Kenyasi No mi team masam ta ya mi ye continue mi team masam ta obiamfa nifa benkum ke so say obi frame and omu frame obiam frame obiam minimo Niura chame o chance asemo ho beka why basmati ilasi Niura chame oso oje buseni ka ko na so for why Pepacho menso krata no na minimu bi so man tibi yo so asa Otumfuo chame ode to yenim na me telefono Otumfuo chame odumele se pacho na mesu me ye chame adwuma be achame ni dan mu na why Change mo do na wo hobi na kata na bae ide come in here pacho na me wo hobi mo ogede tuma no mo plus ma cho kata pacho ana maru bebu telefono de chame kuma ela pronti ne ena jase hene wana se be usubu kata no hobi adoma okay na no mo cho kata na Kwabena Nsia ya mane se wo ka no aye de wo kan kwadu na wo fa no nyina wo ma wo kwadu na to chokata na ya mane so umame sebe otie sebe wudina ohana na mu se ohima no aye de wo yi wo pa nya ho mo do kwadu ama pa sebe kodu no mo no o ti to dwa se wo twa na o tu na de so Asanteman de chokata na mentia se mo yi mentia sekata o tro yi o ma no fa tu na nim so waye wi na me ai me na me ni ayi na ma o ni na me na o fa sa de no tu na nim e ma so dia tu so ni tu mu na o chokata aso tu na de so ya dia to na ni ama ene ma so wo ya no bra no ono a de di tumi ene de ye bibia oba wonim ba me wo ama ya de tu friend no o to o bu agura o bibia agura ya je mo ha se bo e di za sem bia ba le je de ka je ma o mu
Maybe I tell me about me, I'm going to make a minute as I become water. But it's all I tell me here. 8 years. Joe. 8 years. And you born on this. Yeah. Konechino. Lama. See, what's what? Say, Oba. Sisabe, Sama, Oyina, or the good cat so they to address you. Now you remember said ourselves that. And this was for a while. But if we now, Sisabe, or we now answer your one must, or your one must have. Continuing the gas and in our Chabic, my can't be also with the woman who me. To be welcome in the opposite of one must have also that time. The folk council, oh, my, what to measure some navy, where the open to be away. The sun that is that. Otumfuo Chairman, I need the umbeti amana to hear say, and somehow walk in him. Now, I didn't kind of say, said the Mimuno, and yes, I let here. Emra, me ba edimit fia kunaso. O sheda say, Jadani for the Mbeba bechere achiame. The Samuel Sunamite, the quite edipa. Emra is one, me frere, me ba, Sanana. Wada ruma eda wo de share na so nti achiame wa wo se wo de mebeko o ka chere mi se minya abotere ampa minya abotera me wo na me wo fayere efre me o fre me o se me na na yere se me na na yere panya ba Kenyasi na me ni adihie ni bi akohia no ensema ya kan nyina abate ye se ye mane mfa na na free man se bi ye mane mfa efia otin me na na rekra na minimum neta ti wase je se be pa ne chewo me free be kwai bai ene adihie ni bi ekoi se e ko pa ne chewo ye ko ye na me bate ho asema ne ready to ye nim ne se yakọ akwakika ne ho nsem amanate enti se obepena ma okunu e de ma be kire achinyame a ade se egu nkotodwe wananim e pa ne chewo na ampa nso adihia ni ye na ye egu nkotodwe wananim pa ne chewo ebiye ya wo se ye hu kwan ya be pa ne chewo dia obema ne kunu kwan na wo de ma be kire achinyame ye ko pa ne chewo guada efiada ena meba ede mebe kire achiame anso wa ewoma na ne yire ene ma ya aka na de enti one me ya aka ni meba frɛ me se me na oni mini nkomo mi dru ho no eti so wa ka kire ne yire se ono de obedi aboro na se daachi wani ho a abusunya ne ebehu se wadi aboro nti ade achi ye ana odi paper e maame se men sign na nko de yese o pentama tu kwan entimen sign am se nana we de bisero twen na men kan mu ansa me kan krata ni ma na watwere mu se edan no o de ma ne yere ti me ka che ne se nana enya ade a metimi afiri me nana no machi sanse abuchampani wo ho abesan krata amam wasi die enti na mse se bio wacha wo yere mu fie ewo kumase mansan bi adenti na Kenyasi die nku ade o se me mesan ti mesan enye yie e hono ne yere ne me ya aka me kwa abichia na onyiso e ma me baka kire me se menko ntutro su ja asenye ne ho na me mfa nkoto ne nim se me ba ese omeka mene ne yere ntamasem me de kwato ntutro so ja Asantehene ni obeka asem no ne yere se je se me patanu nkuko mienu osua create mienu bitua man anso wa me kwana me sa chia na onye so e ma me baka kire me se ne yere se obeka same ho a ade se me bu nkotodwe wo ne yere nim e pa ne chewo ampa mi bu nkotodwe wo ne yere nim e pa ne chewo o ka kire me se ohene yere ene ohema man de wotumi na ene ono ohene yere wa kire se o wotumi sineme eni amakoso na Asantehene ene nsafo ahene ira chami wadawuma baby amete no Chieftaincy ye ban na
mete sɛ obi ɛɛpa nnua nti mesoma mekyia me sɛ wɔnkɔhwɛ deɛ nipa ne yɛ na wɔmfrɛ ne ma me kɔɛ ne yɛ ɔbaa na bɛrima ne ebu nnua no ɔbaa ne baeɛ na ɔse nananom bi ɛna de hɔ abɔ ne paa sɛ ɔmu ban ne mu nnua na m sɛ daabi ɛnyɛ amansan nyinaa deɛ nti mesrɛ no na ebi koraa na me ba onim ho biribiara nti wɔma me nkɔyi na sotire ansa na watoa n'adwuma nso so onim ho bia watoa n'adwuma no so ankyɛ mewɔ hɔ na adɔntenhene ne nsafoahene ɛbaa m'anim adɔntenhene baeɛ a wɔbɛkasa tia me paa ka kyerɛ me sɛ tumi bɛn na mewɔ sɛ wɔno de adwuma ma obi a mekɔka kyerɛ nipa ne sɛ onyae deɛ wɔɔyɛ sɛbi asɛm a ɔka di twa atoɔ ne sɛ mema adwene mu bɛka me ansa na mafiri wiase nti mekɔɔ sɛ mekɔbɔ me ba amanneɛ mekɔɛ na adɔntenhene ne nsafoahene adi kan wɔ hɔ mede asɛm ne too me baa anim sɛdeɛ mapɛnima ɔma bɛyɛ me nie panka hwee deɛ ɔka kyerɛ me ne sɛ ɔhema akɔ fie abufuo wɔ mu wɔamfrɛ wɔ mu anka biribiaa sɛbi ɔmanhene apɛnima ɛnkyerɛ nkyerɛ me ɛna makɔtwa ne sudan sɛ matu nadeɛ so na wɔsɛ matu nadeɛ so ni da biara nso mu baa yɛ fie seesei na adɔntenhene ɔyare a ɔhyɛ da mu nti ɔntumi ma nsafoahene da biara ɔte fie hɔ mewura wadaroma mewura kyea me wadaroma nsasesɛm a wɔka sɛbi mentumi mfa mepɛ sɛ mekɔyɛ biribi wɔ aberɛ a menyi me ba asotire yɛwura ɛbɔ dwa na nneɛma kakra bi mekɔgyegye bi ma ɛyɛ ka nti yɛwie na ɔno a ne ba atifi hene ɛka kyerɛ me sɛ na ɛkɔ mfie mmiɛnsa da ni mɔnte sika a wɔn de bɛyi na wɔmaa me bi da ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔpapa sɛ sika a wɔmfa ma me nyinaa waboa no gu hɔ mea no wɔhwɛ sɛ mɛkɔ ɛda atoa na mabɛpa ne kyɛw na wɔde sika no bi ama me ana me sɛ sika ɛyɛ nananom nyinaa sika ɔse saa no papa ɛka nti saa mmerɛ no wane me nkasa na ne mma ɛfiri akwantuom ɛba so mu bɛsiesie yɛ ntɛm ɛne wamahene so hene ɔmu bɛka asɛm no na ɔse ne sika ɛwɔ hɔ no waboa no nti yɛka bi a ɔde bɛma me yɛwie na mea mekɔɔ me ba hɔ sɛ nana wei deɛ bɔhyɛ no a wohyɛɛ me no ɛna maba sɛ meebɛgye ɔka kyerɛ me sɛ wei deɛ ɔserɛ me ne yera fa sika no nti meka kyerɛ nsa nana sika yi kora wohu yɛ a ɛneɛ nka wode ma registrar na nka wɔde atom account no ama me sane sɛ ahokyerɛ kakra ɛwɔ hɔ ɔsɛ registrar ne ne yere ɛyɛ baako na ne yere frɛ registrar no wɔte hɔ a ɔmu ka nkran kasa ɔno nso ɔnte enti no registrar ɛbɛtumi aka akyerɛ ne yere sɛ wama ne sika ɛde ama me ne yere ebu befunu na mse nana me asika yi wa ama me nti sesei ɛdeɛ yi ɛna menyɛ ɛhɔ na me ba ɛka kyerɛ me sɛ yɛhɔ nso yɛwɔ baabi a yɛfrɛ no resettlement ne month ɛkɔtu ɔma a sɛbi ɔmwɔ proketewa mu ba na ɔma gye asase na ɔma bɛsi adan ama wɔn wɔ hɔ nti me ba ka kyerɛ me sɛ lord ɛhɔ no anim hɔ nyinaa da hɔ a sɛ obi pɛ container ɛde esi baabi sɛ ɔbɛtɔn adeɛ a mewɔ ho kwan sɛ mede ɛma nipa korɔ sɛ bɛyɛ a menya sika kakra na ɛka mede no mede akɔyi afiri hɔ nti mema ne te aseɛ sɛ sɛbi na ɔwɔ apɛnima a wɔne wɔ mu ɛsom yɛmfa nto wɔ mu anim na adanseɛ mmerɛ mu ɔka kyerɛ me sɛ ɔno na ɔyɛ ɔmanhene ɔmu nyinaa hyɛ n'ase enti sɛ ɔka asɛm a ɛnyɛ afei na wɔno de kɔ akɔto obi anim na menkɔpɛ tehyebranteɛ na nipa ne ni anim na wɔnyɛ saa ɛma me bisa ne sɛ nana deɛ mekɔ yɛ me ntumi nkɔsan nti yɛbɛyɛ ne dan ɔka kyerɛ me sɛ ɛno deɛ ɛnyɛ ɔno koraa na ɛsan deɛ ɛyɛ container no assembly hɔ no ɔmaa na ɛyɛ biribiara nti mekɔfa a tehyebranteɛ no ne kɔ me ba hɔ adanseɛ nti ka kyerɛ ne sɛ mesrɛ no asɛm a waka kyerɛ me no ɔnka wɔ dehyebranteɛ no anim sane sɛ ɔno na wɔkɔgyina no ayɛ biribiara ɔka de sɛdeɛ meka ayɛ yɛ a ɛna
yɛda anase ɛfa land gas nsɛm sɛbi mente land gas me ba ka kyerɛ me sɛ ne ba Atipinhene abrosan a wasi wɔ Kenya ase ɔno a ɔyɛ Manhene koraa ɔnsii bi Atipinhene nso ne twitwa plot ɛtɔn na okotwa edu a ɔba Kenya ase a ɔde baako pɛ ho sika ɛna ma no na ebi wɔ hɔ a ne ba no akɔyɛ ne stamp a wotimi de si krataa ne so na ne signature nso no ne ba no asua yɛ registrar ɔno nso etimi sign ne yere nso timi sign enti ensase ne bi wɔ hɔ a wɔnim ho hwee wɔba na ɔma toto ne mrada na wakɔ sign na saa kasa Manhene koraa timi ɛsign bi enti bedi ɔyɛ sɛ ne yɛ meba yɛ sɛ mema de hye branteɛ ɛnkɔ ensase a sɛ baabi a yɛdua a obi bɛsi dan anaasɛ nipa ne twa blocks anaa wɔto foundation na kyerɛ sɛ ya obi atɔn ama no a ɛyɛ foforo na saafoɔ ne nyinaa ɔmo mfa ɔmo nkrataa ɛmra ti de hye branteɛ no nso kɔ a mema he nkɔ a ɔmo ekita mikyiniɛ ɔmo wɔ moto na ɔde ɔmo atena so ɔde de hye branteɛ no atena so na ɔmo akɔhwehwɛ me wɔ hɔ a mɛtia ne sɛ police commander afrɛ me sɛ Atipinhene me nana yere Manhene ɛde me bɛdin afrɛ ne sɛ ɔmmra ɔbaayɛ a ɔma ka kyerɛ commander sɛ makɔte land gas nti baabi a mewɔ biara no ɔnhwehwɛ me nkyɛ me saa mmerɛ nso yɛwura bodwa ma yɛbae ma meka kyerɛ sɛ meba Kenya ase a mɛba abɛyi ma no ti ɛda meyɛ sɛ mekɔ a na ɔmu saa de krataa foforɔ ɛbaeɛ na mekɔɛ ɔmu kyerɛ mu sɛ deɛ meyikyerɛ mu yɛ ma mekɔka kyerɛ mu ɛnte saa mentimi nte land gas na yɛwura koraa ka ho asɛm sɛ bi meti wei sika babra a woma me nti deɛ na mede kɔtua land gas nate no deɛ na mede kɔtua mu ka mekɔkyerɛ mu wɔ assembly hɔ ɛma yɛfrɛ town planning officer Obai ebeka say me back the letter aba say ontimi nsan bio mam so okay ene sesaneti a ensase monso mu komuram ekotwa ensase bia ti bibisa ne say afi be mu no wode bae o se afi ne die ne refi na emum krata no eda ho ti DC ka kire me say o se ewo hɔ a ye wie bibia mensoma na omumra ono DC ho DC eni animu na omunkwaje krata no na menhwe adansi enti nipa ne koi nsan ka bibia asase bi da ho na ye ho nso no omumu ton Kenya sensase Atipinhene eye meba no oton obi apesima ka hene eye meba ono nso ton obi registrar oton obi town planning officer ono nso ton obi na yere enso timi ton obi na ni nyina mu no Manhene nso ni mu bi ana mu ton enti me catch there town planning officer say any free na ekon omu ntwa bibia ti asase bi da ho na town planning officer ekoton ye edi nka wo say chatuchi kata ne dia na msi wo say chatuchi kata dia eni na enkrata go hu ti o ma mi hu enkrata di adanse ye say eye ne dia kwa fa bibia ma ye mete ya ne say kwa kwatwitwa aton ema me frɛ omu koton ye ni bi oka tro mu sɛ metina me bisa ho asɛm a omu nka sɛ emfie nsia nie ti ba ko ba mani ma me bisa ne sɛ ɔtɔ ne sɛ oka ye no nam so mu sɛ utwa ntro na emfie nsia ni no Kenya asase na ye tɔn ne sɛ ɛnene ye tɔn ne sɛ ano oka no kra kyerɛ me sɛ town planning officer ɛne sɛ ɔba on kasa ankyerɛ me am sɛ ne omunkwaje omusika sanse wo se me bantimi nsan dia enye hwan na ekosan obi anso ne wo betimi asan omukɔso omukwaje sika na ɔse omumfa me court omso omunto
bibia mfiri ne ho na mo de makokot enu achi ibra na dawo ibra chiame dawo ma said the meeting can say ni months ema yesika royalties na yere ana chesika no etimidi mfie mienu ko mfie miensa na mensa kan sika bi protocol so ba sabi maintain one sem akwamu hene so na besi na waton ama any months the wo pe aduma your contract okọ na akọ register wa aben ya ma wo krata o di akose wo ko pe aduma ebe di akunya ni tunhu na mo tutu na enye bi ti da ko me ko sa mre na penipa wo ho no ye bruni me ko ne woni ni ko din ko mo se ma bada ma be di akunya me be di amu se aduma ni wo o se me ba ne ire ba ne ho ema ne ire na be kasa ye se onsi hima ampa da me ba yi mi kire ye wa mo ba amane na me se me ka kire ne se me sere no me pese ni months mpanifo me kwachia wo mu na wo mu hu me ana o se wo no abe frɛ registrar o frɛ registrar ma ne de letter ko e ma wo di hu aye e bai e da ni tri na me kwa no aka kire na nanom se obi anhwe no wa ani machi ti me nko ana me ko ye e je se edi adanse ye se o se woni hima e ye no kore ira chia me wadawruma ye wonkonya bi wo ha sabi ensese ye bobi me ba agobo sa nkonya ni nyina maka me ni na chedem aka sabi de na kakra no enya no na ode ye aduma na akonya so da abusia bi mu na nipa no efri ma na wonu akwakoyi akonya na frifie ho kwanfa ma ne ba no ode ama nipa foforo nifa akonya da abusia bi mu meba waje anwode ama onu ane ba onua na ya ne ba panyi nifa hini timi tena pakan onua tena sekom nifa hini ehye sika mpaboa ehun fonyi nyina ewa ha neba ana ya sana hene onua ba na ya ne ba panyi neba ye apesmaka hene onua ba ana eye ne ba panyi ya wa ti bi hene ya wo shia wo hene ya wo chidom hene ya wa champem hene na bi wo Kenyasi ensafo ahene ya wo bi wo Kenyasi sumankwa ahene ya wo bi wo Kenyasi mene me ba kan wantie da to ahene da abusua bi mu me ba ayi free sa abusua nim e dia koma ni pa foforo na ba bi a me ba e kase ye ti ni month adaba pata ma ye wo e wa na community center enso wo na community center ne mo asem me ko me ba wona ne ko ka se nana ba bi a ye sabi obi ba ye no ope ba bi aye ni hu yi a ebi ni ho egu ye na ye ni mase entisika o mo jeje no ka ye ntimi ye betime de aye bibi ama me ba ka chere me se sika ne kura wonim se di omusi ye sika no na edi nkan ne ba sana ahene ana na jiji sika no sana ahene tukan otu kan na yere de ma kongonsi ohene e free kongonsi ohene so ana ba ti me ba ka chere mi se me ma de she grant ye ni bi en kom safo ahene ho na won ko bisa no die sika no ode ye ene sika wanya eda ho bitu ade she grant ye bi eko safo ahene ho o ka chere o mu se sika no o che mu miensa ono safo ahene ne de ba ho sabi
sana hina watu kwan ya woni hakura no or the bitu na account na me na yere nso de ba ho omo bisa ni se sai na wanya eda futuom oka chiro mu se bibia enem me bebo me ba amane no se me fa me na nsi fom na minti minya na center ho no stores e wo center na ni mu no na yere na edi mu sika di o na bia ma he o di mu sika ti me ka chiro me ba se enie me jedia na se sika ni dru ba bia na yakọ ni months no master ya sene ama etimi nka center de kra no yemugu na yensi ne foforo na nka me de me bedin yetimi sia na me de me bedin atoso oka kire me se sene yere ti sa asem na me de me din otoso a obeha me obeha no obeha ni o me ba enti se yetimi ye bia mefa o maami din o maami nso de na ya atim kwa ma mefa o maami din ento so se be ya ani e ma ho e na me se mate ti me bisa ni se o pesa me jeje e kwan dan e na me mfa so o ka kire me se menya announcement se ayi ase a yenya announcement na FM station so e wo ho se be ya akuro no o mu beti se nye nsafo ahene na agigi sika ni biu ti me bisa ni sana na ene na eno nso me mfa nhye de Chieftaincy ensa o ka cha me se ade hye do mbeba be ha ma bi san se eye sika nti no we beba so wope enti no e sha asia ne de mi a me njeje na me ni Kenyasi ma do bi dia hye ne nsa ana me se me danase ti emra me jeje ya no ma ko bie futu a me de sika ni nyina etum na me ko me ba kumase na abusuya bi de hye afri ama omu frem na nso me ntoma to book kasia me twere bibia ekum abusuya na ebe ba Manhene di ru na mature date any sika ya giye no na mature ni nyina ansana ya dia akos bank a ni nyina ye adanse ti emra na mini ho no omu besi mi sister so ano ye se eni okunu mfa krata no na ontwere ti ontwere bia no aba Manhene no ade sika no akoto bank eno na ekoso a mi ba cha mi wada roma traditional council ni month adom ye o mama ye bas mienu ni se yera bebodwa na meba bi o ye ba o se obia mfa dom emra na nanu ma ewa ha bebre di adanse ye se me ba me nko a na meba ekoduru se meba na ma ba besoma ka no ye mfa ma me edi nkan na ye na anyuma ni mfie nu ma ye di ye ye se me ma mpanimfo emeka me ho na ye mesom ati pinhene se sika ni ho a wo me de beto petrol bu ka ni timi ame pe besia ana me kope ka ede ma mpanimfo no e bae ye bebo dane se me nya sika amfa ka ma e ma mpanimfo no ama na menkuma ana meba kaas mienu ene yewo ba ko ketu ewom eno na ne yere ede ye na afu kasi ewom na yere na tikuo eno na sani kuo no obi mo kan ka kasi ye no ene wo mode ko menkai na nanom yawo emra ye di na na mampon ye ne doti yie sada na me na me ba yere ese na asibi afiri ode na nanom tena aka ni eko na nanom bi etena aka ni ko ayie no eno nso mengwa na me ko ayie no e kwa na me ko hu se jase aba no nso to na chiame ego gobi se bibi ni kra na eye Kenyasi na me kwa ade se me fa taxi samra na mini car me fa taxi na me dia community enya dia aka no me sakura eka ena me dia ko bebi akwaside chairman sana akwaside ya ebe because me ko gunsa idru mi nko na dan ya nim na
ya packing nneɛma ya hyehyɛ nneɛma egu nkonyadan n'ani ti meyɛ sɛ meyɛ baapini me nkonyadan a yagu ɛdan n'ani nkonyadan n'ani ti mewura hɔ mene mekyea me na kɔɔyɛ mewura hɔ kɔhwɛ sɛ deɛ asi wɔ hɔ mekɔre ne apetipiti mogya ɛwɔ hɔ meyɛ sɛ mekɔbɔ me ba amanneɛ a meyera ma me kwan ama na nkɔbɔ na amanneɛ mesan m'akyi sɛ adanseɛ nti saa berɛ no nso a mekɔɔyɛ mankɔto nana bi a wɔ hɔ nana no wɔ me ba ɔmone ne wɔ ne soro hɔ wɔ ne hɔɔl ti adanseɛ nti mekɔɔ sɛ neɛ mekɔfa fom na deɛ ayɛ wɔ anim hɔ no ma deɛ gu phone ne so na ayɛ adanseɛ ama me ɛmra mekɔbaeɛ no na mbɛtoo sɛ Asantehene ɛte hɔ anam sɛ nana na ada nkɔ ana awa ana ɔsɛ ne yere na ama ne kwan ama na ankɔ so hɔ bi anam sɛ neɛ nana mesrɛw adanseɛ nti mepɛ sɛ wode w'ani ɛbɛhwɛ adeɛ ma me na me nso meba ne yere ama me kwan ama ma ankɔbɔ amanneɛ ti mene mekyea me kɔ na mekɔhwɛ sɛ bi a nkonyadan no ɔmu fa biribiara firi hɔ a ɛmra meduru hɔ na meba kyea me baako ɔgyina hɔ okita sekan a mogya ɛwɔ ho mebisa no sɛ deɛ na wopɛ wɔ me nkonyadan mu a ɔka kyerɛ me sɛ tumi bɛn na mewɔ sɛ mede bɛbisa ne saa asɛm no ɔkyea me yɛ danseni ti mekɔɛ ɛna yɛakɔnya no nso sɛ bi bosom wɔ ho na afa obi ti mewɔ hɔ na ɛnkrabaa sɛ ɔso ɔbɛhia me na mekɔɛ mekɔɛ no sɛ adeɛ na asi no konyadan na yɛbu ani no ɛnyɛ abɔntensofoɔ ɛna ɛbɛyɛɛyɛ na mmom ɛyɛ fie ha yɛ nipa ɛna ɛbɛyɛɛ saa ansuo ti mekɔɛ deɛ nana kontiere ɛne me danseni bitu ka ɛna mekɔɛ me ne mekyea me mewura kyea me wada woroma meba ne mpanyimfoɔ kasa tia me na mebɛbɔ na amanneɛ a ɔmfie me ɛdi nkan na yɛ Asantehene na yɛ akwasi dɛ mekɔɔ sɛ mekɔdi adɛ na Asantehene ne phone obi frɛ ne phone na ɛyɛ dede na ɔde opie saa mprɛnsa ti deɛ aka so mprɛnsa a opie bɛyɛ nam sɛ nanka wɛdeɛ nka mɛserɛ wo sɛ ɛnɛ yɛ ada yi deɛ fa wo phone ne to silent sɛ bɛyɛ a obi frɛ a ayɛ a wokɔgu nsuo na obi ahu deɛ nti a wopie Asantehene ka kyerɛ me sɛ tumi bɛn na mewɔ sɛ meka saa asɛm kyerɛ no Asantehene ka kyerɛ me sɛ ɔmpa me kyɛw ɔso ɔni kyɛw pa bi ade ma me Asantehene pie kɔfrɛ me ba ɔka kyerɛ me sɛ Asantehene sɛ ɔmpa kyɛw a ɔnyaa no wampa kyɛw ɛtɔ so yɛ adɔnten ne nsafoɔ a medi nkan kae deɛ ɛtɔ so nso yɛ ɔno ara ne ba Apɛsɛmakahene wura kyea me mebɛdi akonnwa meba maame nya ne nteɛ sɛ duabɔ nsɛm ɛyɛ mmaa nsɛm nti maba no menhwɛ duabɔ nsɛm na menka meka na sɛ nipa na ɔbɔ odua na de obɛdi fa no megye sika a mengye odwan ka ho ana mesɛ mate nti mebuso mmerɛ bia na medi asɛm mewɔ hɔ na mehu sɛ ne ba Apɛsɛmakahene waba hɔ meba na menim sɛ obi na de ne dwa atoa akɔsi ne so meka asɛm na meda asɛm pama ma mpanimfoɔ a na wapagya me nsa na wakasa bi saa nti ɛbena da biara na me nso metena ase ɛbena da biara na ɔba afei akyerɛ bia mete yɛn sɛ ɔde me din agyegye sika na mka kyerɛ ne sɛ ɛba saa me na wogu m'anim ase nti memaakyea me bɔ na amanneɛ sɛ ɛfiri na ɛkɔ no menhia no wɔ me hɔ bio kɔkɔɛ na ɔkɔka bɔɔ ɔpapa amanneɛ sɛ asɛm sei ɛna maka afei deɛ mɛte ane sɛ meba se duabɔ nsɛm a meka wakye deɛ ma Sumankwahene ɛne ne ma sɛ ɔmu nka nsɛm no ti da kɔmɔa na Sumankwahene ɔkasaayɛ ɛde maa me wɔ WhatsApp phone so asɛm a ɔbɛka ne sɛ ɔno yɛ ɔbrɛmpɔn na ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtena se sɛ
me oba pani me nsori increasing no kon so me ko bo me ba amane o ka chem so be hwa asem na kan me ko yi o frɛ me sɛ watena sentimemra me ko ya na we o ka chem sɛ we yi asem na ma akwamu hene atipin hene ana marɛ hene sɛ omuna enka asem no me ko tenem ema omuka asem ni nyina na dia nkameni me ne sɛ sabi adehye ebe hia me bra sɛ omu ne me wo ensankaye bia ebefa abusia panyin so na nka o ma frɛ me dia mete ya ne sɛ abusiafo ne nananom akohia abɔ me kwadu akyerɛ wo mu sɛ abusiafo ni bi sɛ me mu wo mu na ɛyɛ bro nye twa mu me nanamo ka akyerɛ ne baba ko ɔfrɛ me sɛ ɔfrɛ abusiafo ni bi tie na yɛ nye baako abusua ya ayɛ me dɔm ne sɛ me ba Kenyasi a ɛwɔ sɛ me kɔ busuani bia fie na me kɔkyia no me bedi akonya nso na me ma me nua ba me ba Kenyasi a mama na bɔbɔ abusua ma ne sɛ maba bia ni ho ɔba sɛ ɔbɛkyia me ananse ɔbɛmama kɔ aba nti nchae ebi nso sɛ me ba Kenyasi na me tika ma ɛwɔ sɛ bɛ me hu wo ma baabi a wo mu kɔ no me mfa wo mu ntina kae no na me nkosi wo no enti ɛyɛ saa na ɛkɔ so ama adehye ɛmfa guo ɛma me nana na panima no ɛnso mfa guo ɛma me ɛwɔ mu wɔn se me ba sɛ ɔfrɛ ma mpanimfo a na maka sɛ me tu o ma de so me ye bi da emra ne yiri panyin efrim me ba wanse me yie me ma no ene besi me yie ti o mu sa ba me na so sɛ o mu ma me adade eyi fiada o mu besre me sɛ me metina mu ma wo mu ti me koi na me ba ne yiri ede ne pɛ ekoyi yi ma panimfo ni bi sɛ me bega dia o kwa kyerɛ omuni akyiri o amama mane man panimfo no so amama mane o se mi nitumi wo omu so na okunu ane du omu baaye ti ya dani druma ya koi eniama ne ba me man panimfo ni bi edi akyiri no omu tru ho obia ni ho a ɔkye aye omu na manim so na ekɔ obia anchia me anu mu kɔtena ase ti maame ba ko anu obom ɔyɛ dikro ba panin ɛsaada na adeɛ kyi memenda yɛ ayie na ana ɔyare to mu de nkan de ne kwaya sɛ ɛwɔ konfanochi anu mu sa de ne kɔ so nyan sanse na ɔbɛn etunyan bɛn Kenyasi sɛ bɛyɛ na busuafo betimi akɔhwɛ no afa oma me man panimfo ne kwada to a sɛ de omo yɛ yɛn ɛntwɛ yie omo kwada to wo twafo ne marɛ ne wɔ ɛma omo bai ti marɛ ne twafo ne sorry so omo ka asɛm na man panimfo ne bunkutode be yɛ so omo sorry omo sɛ asɛm no me njin tumu sɛ me di ache wo ma enya dia omu do sorry na nsia ni omu sorry na me di bibia ache wo mu no omu sorry ira ache me wa daroma akonyen sabi enka ya di enke nya mo bosa san sɛ koko ofuo ɛda akonya na me baaye me bante ma me kakreta ɛya ne yire ɛne ne ma waya me ya me enche enti obia wode ɔte a ɔne ne che sabio sɛ de medin kan kan yɛn senka emfunso bi mpo na maya na me hwɛ ani mu sɛ ka mamra kwan so me baba frɛ me wɔ abusunya panyin anim na wabɔ me kwadu sɛ bueni na ɔhema na me maame wayɛ manti bi saa de mete ya ne sɛ me ba akɔbɔ paa me blocks a metwa
and mention as a man may Susuka cry, Match walks today by Barbara, just as a mina, and yes, I am a mina. The enemy Yaka, Minyadi. Matu Misusu, and the other blocks said, the action, a bear made up at the enemy field. May bank with winning natural. Ogodibuya, now must have a bopa. Says a baby, I'm meeting months at a Roma, or my basic fee, Amami. Till baby, I'm a batten, the cheap and I'm a wall, and the trial or ball pa. Emma won't be two, never said, may pay be fine. Say, Milano, Anna, my mammy would go see a baby. I dear Chin, and I was any free Kenyasi, a book master bomb with Akaka. Maybe Ponsono, a fine baby, may buy him few and even one, your faco, who cockruman. Now, or be fair, maybe I say, a nipper bear 30 as I have a cat or more mobile, and be a two. Ain't you know, younger baby, and famine fine. And so your home. It one let me far to see a mem. Mammy brad the milk of fire mem, a gossip. Now the boy in murder. Oh, more of fire and a back, and then the man of fire won't so make a man. Oh, more of a accident if he. Now, I will be there dream. Man to me and Posan say, me caught Kenyasi, me need ye. A better me. I was there, mean to me, Gobunsan. Me go down to walk. Me back and him feel. Tea a quiet man. Say, me pocket nasi. Now, said the Missika and Senka. My phone can't help with your penny on Fantonina on Frame. Said, say, na me, mammy, I am. My auntie bisa. Ye me tell ya, say, me back. Any abusiani be, na abusiana this year be. Me ba, ne yere akoshishe diachi, say Omunya metom. No ma wako show machine so, ba ho. Emra mi baby akunya, me ba so friend, san ko me di akunya no. Ono kwa wase ne yere mpona, e de ne ba. O ka kire ni say, odi a, obewu, ti woni. E da ni wura achia me. Say the yewura ma akunya die aye fa ya akunya ntino. And then, 10 times videos, or Mushaya. Oh, when I'm what ran to my go wedding number 2 human aircon. I say, I'm a moody dear. When you say Mudaho, it's woman and the drum. Now, once I found Punyano, Emano. The Chiaman, the good name, and your Busiana, the Iraqo church, how Maya Metromono, I could trade can say, when yet Kenyasi Hima. How I better Busia Penny Sono, when you won't be dear, said, what to Macunaso. Or what I find to be at the Chiana, or man, the Chiaman, echo mem. I need a half a body. FM stations are going now. Equia me one announcement said, Nana say, Menya or him have you, but too my dear so. You are down me, I shall me, without woman. Me nim querdua or the ball man. Now a naya grand be a BSC. I this year now, I could me buy your apple show machine. And Madame, air with true war. War bet yammy, and some more catcher and say. Nananchiana crowd ya home ward ye way. Madame the phone in Kenyasi number 1, Yama, and Nanachi is here, Yama. Sama or catch them. And to me, Rachami a young community or by the fear. As some of the kind and said, me bad in the chair down. So the chair down the gas say, or no son of mine. To me, back in Asia, me match young when you fear. Now, fair to know. Traditional council, men come, Sabi. Men are not coming for me, framing. Sir, oh, when they walk.
kasa bi enti memra na wo mu misame na menya no mempanimfo mfa menya hwee ti ekodwa kora na me ba daase de kamnimsa woni wa hema de enka ya ba ko ya de makonya besi ho kora daase ni ti me kasa on pene emia fa makonya nsi ho me wa danse fo Ira chiame ti akonya mi die fitimra mi bedi akonya besi nne menya mi jiada ne ma ta ni ho ahia wo ko kan we ya sei sa me kopra na me kasa me ba ho a me di akonya foforo na me nim hwe me ba ankyere mi bibia sa na me te be kwa idi party na me ko na be kwa hini a wa free na wa kyerɛ me ba na sa me kasa me ba ho a ne ma kasa me ho a wo mu te ho na yere kasa o te ho me kwa me kasa me ba ho a wa ka kyerɛ me se me nso de nyina ho enti ni bisa na be kwa hini na wa free mu se nana pa fe na ma ba foforo me pese me bisa se ti se me kasa me ba ho a was me sorry gyina ho ana o se baby ti me yese nie me ba na me kasa me ho a me nsore san se abmasunya me bisa ama me hu eno o se me mu no se me kwa na me ba ni yiri ni ho a me kasa nko me kwa na me yiri wo ba me kasa nko oba mu na me kaisa 2020 sabi me papa konya aka ko ihia na me wo wa o mu frɛ me na me yɛsɛ ne me ba ya me ba si die ntina man kan hwɛ na me ntimi frɛ ko fon so e mo wa ma de te sɛ me ba wani mu e ma o ka kyerɛ me sɛ sa ko mu yini ba o bɛka no ko ka kyerɛ me sɛ e dia na me pɛ wa ha ntimi tena ase ka kyerɛ ko mu yini sɛ o ka kyerɛ me sɛ men sorry ko timi bia na me disum ana ne yiri hia ma no ha no se ade esu ni intimate ni ankasa e ma ni ko bisa achina me na chia me timi wo fia na ne yere ba se osere me yesi ye bia me mfanche ti mi bra chia me enne abegina achina me ni se mantaguru ma yewura onhwe me kakra na me bre e wo Kenyasi number 2 Nancy Joe. What is more bro kai? What is only and now, what's music be present, that will come out. And now, I don't know. So what about the charge? Who is that? What about the charge?
charge abo no e wo yi ano a che aseta ono de tie enema wo ye no Kenyasi e no so tete ni ma che ewura me so dia me kan say charge man na wo da the mabo ni charge ni dia anya no pre the mabo ni charge dia no one na talk that no no one na talk that no Grata say what to be a share say eton say others will move when you for the body for them others will say yes kabia yes yesika other the what you chebusa won na to me asase a also say on turn na on na to me so onye na o ma de oyire asonte o te tell me what to do let's talk about Martin na the answer me anya no brother say me mama no kwase asase so the head one to ni ha na me a so na me the bigger me ya adi answer na you bigger it is me say na so say na daru obobo na sa mu ya for any charge activity of course I'm to so what church what to be to na dia so one of the charge say side the mo so o ye ti no what to be to na dia so what to cut am see that so that aswati and I was so say bo say side someone didn't know so someone you were class at you didn't know so now how to show that out that I want to try class with your child kaya wow did to so one out there how to try me got my secretary ebedina ekai eno wasam endanyeka because eno na yebisa ne kanena osi wono and the train intimi hu fofobia kata fofobia abaha e kahensa strong na sisi ya wasi won truck kata bia na che kata no nipa bi na ya bia hye no ena me say sabe Otumfuo dia tiere se ya no ya bae no edwuma hia ena register akenkan samo ena no adina ho e kan se onu na ye krata enti yesu so no anu ti eya nfa se onu na ye krata ni ti na ma sabi yo hobi eno ye ena se obi na heta eye ni obi ana ye ko ana ye ebi a kasa no na sabi want me anti asida for kasa also put yourself account ora go abotre itiro anta to asubu ma odi aka sabi mama kati ke kan kata no me bisa e mo so na chop kata e be bisa pa ni fuyi but for say ampa omo nyina aka ho bi
ɛna kyerɛ kaadɛ akɔyɛ protein ɛne Asantehene na ɔsɛ na go ni hɔ ɛna ne kyerɛ bi kuma nso so wunim ɔnu kata no hwee manyifo ka wo nyinaa sɛ ɔmo ni nyinaa na kyerɛ kata no ɛbakɔ ma sɛ bɛwu ma na ma eyi ano ɔdan ma nso akyɛkyɛ nsɛ ne nyinaa mu kuma yɛ sɛ nyama no sɛ ɔbɛ sɛ obi di asɛ bɛtɔ bi so gyama no na ɔka ne sɛ ɛno ano na ɔpɛ sɛ bɛbɔ w'anim na wɔasiesie ama no ɛna sɛ ka kyerɛ no a ɔto ayɛ no ɛtwa dwane sɛ ɔtu naba ɔhema no de so no ɛde asiesie bio ɛna ɔka ma sɛ ɔsɛ ɔtwerɛ kata sɛ ɔtwerɛ kata wade no na sɛ ɛbisa manyifɔ sɛ kata no ɔno ade ato bu w'anim sɛ ɔno ade twerɛeɛ asɛbe ɛde kata no signature afɛ sɛ ɛsɛ ne hyɛ ase adɔma That's my question. So when you say inside the woman, you say pray. When you feel so, Satamania Council say, Naima, I am Manhyia. I'm of Wasso. I'm not sure that that's what you do. There's Asanteman here. That's Asanteman here. Come on. Let's say, what's I say? What's not the park? I'm going to the park. That's the 7 9 or Mamu tu kuche dai. So tu dia su jojo kata wo iro ania. Na Asanteman na futu pa me ma no. Na futu pa. Na cha pa na mo tu onu ene na eka. Person na ma techi. Aba wo ya no ko mutu bi hu se. Mo da mo ko akudua to se bia. Antwa ye ne bi mo de ja ho. Futu na so se be. Se de na mo ma ye no bi ka so na mo de. Ero ado me bu. Na so mo bu. Se no ma ye no, ma ye ado. Otumfuo Adaroma Temet na wonja hase ni amakwan e ma na nu emfatumi insurance we ne dihye se ohima no wonu behire wansa na eja tuza ampa oyahima na se bibia ba ne se kwadu a he na so de ko utwa dan tunu wie ampanyifo mu nyina mo se aye pene so utwa dan tunu wie eme fa na so radio so ba bia asana awoba ma ne se asa atwa kata ne se ni adawo ne bu enya ma ne se o ma hi bi ne maame enya sampo adura wo mu a o so le betu anim na ahwem obusa no se pomo asana ho makwa enya se unya kwan uye go be so ye bia asena wa pase ko de kata e ba be ka se tu wa daroma enya de be sa on chance e masa de na ya so so asesa kasa no so enkonya bi suti ni pie wa ase enkonya bi agogo ase so omo e ba di mu no omo na atete e bi a ba di mu ase ya no so ase de mu ase me ka ni se ye be ni sa Job. Go to the web. There was about when we saw so much cinema. Go to the web. There was about when we saw so much cinema. Otumfuo Chairman, the country can assembly tie na ahema and someone wa kan me adu ba bi na me hwese ukura pepa unkura hwe na chese no kura todo ya someone aya wo ya
and now they to council me. Jabedi can say, you're right, that's wrong. Or more side cracked, or make her prince say, cracked her no much more, and someone coming in of them. That's all we know, Omudi Breto. Your council has said, young to me and Konabi or what, young to me more. Want to be more champion. So much champion, they're not tea and champion in us. And now, Obo, tipping here, so let us won't just here. And Konabi or what, want to be more. Asantehene Kwabena. Some Konyani are two at the same. I want number 2 home. Yes, sir, also for home. Nina, you free home. Quite Asantehene. Asantehene no give you a grow or Manhyia. I find that Tosupio. Sesano no, the back say, dear Ohino, the Oyano. So, no, dear, and can you? Sabio. What do Omame? Omame, I own Santehene. Oh, buy a raho, and what about your complaint? Naira is a simultan. Says our contractor say, what to me? What you trying? Why you wait? Says I was a Johnson, no, not Tranatana. Na Yura and Sissima. Oh, you are done with you. Sasa Mitiana Femi contribute. Set number 2 here when you so say you in a penny BBR. About 4 years new and then I check and I need to take you over a chrono on any man. And Jera, Nina, I saw Shepherd. Na Sabaya Asumje Ebaba. Who says? Who says it? As much as Sanctioned about it, and show me the 20. That's a boga. Who's that Thomas? I don't want to get any say. What's inside? And no. Yamanenko. The Yamanenko says, you control crew. Number 2, and a control. On any map. Or him I knew to me, or be new to me. They saw what brand new to me. Every select a crowd by him and also an emotion. No company for some time. And one a country, yes, sir. She did. They were chamber. That's why we didn't make answer. Say, Nana Kwabena Nsia by it. I chose us winning more here. Media maybe said, I'm paying for the negre and a yes, I found. Ma which your cat and the buy. I said, never bring some Yapra when you need. But I say, what doing and some crowd come to the baby, now a toy that right. See, Mamma Giza and paying for a young money. It's young more what you call more monko. Otumfuo Osei Tutu II can say, and yet I could make you know. Or him a two and was so near. Na I didn't know I'm a fair. Achia Nimuye. Na Mestre Achiame. Say, when you follow or himano, any or Manhene, many years. You say, will be any Libra or so did he or the Media or Moya. Efa and send someone what you can pee. He then will be a new. And Mestre Achiame. Say, young children, one part, no more see you. Send a name to you. I'm going to say, the penny for and young. You're a chairman, I come to the air can any if you are Kenyasi Manhene, of course,
na nsɛm ɛbɛtɔ obia ɔno ara ne charge ɔde baeɛ na akyire ɔde tum sɛ ɔno ɛna de krataa ne baeɛ na ɔsan san sɛ nyɛ ɔde krataa ne baeɛ wotie nsɛm no yie a ɛnyɛ ɔna twerɛeɛ mpanimfoɔ no ɛna hwɛ n'akyi a ama saa nneɛma wɔ nyinaa aba mpanimfoɔ no de sa krataa ne baeɛ ɛnti ɔsɛ mpanimfoɔ no yɛtwe wɔn aso ɔmu na agyina hɔ ayɛ sɛ wɔmbɛtu no afutupa ɛna wɔn antuo ahyɛ n'akyire ama saa nneɛma no nyinaa aba na deɛ akɔm yɛbɛserɛ sɛbe ɔmanhene ɛne ne maame ntam asɛm yɛwura fana no nto so wɔnsiesie nanso mpie mmerɛ fie na sɛbe nkonnwa ahodoɔ so a ɔmanhene abɔ a ɔnni ho kwan sɛ wɔbɔ no yɛtwa no nyinaa mu ɛnyɛ nokorɛ mpanyinfoɔ no yɛfiti aseɛ bisa no ɔmu nyinaa so ɔmu ne mpo panyin biara ɔso anim ho bi deɛ ɔde nsuo agya no nom akasa kyerɛ yɛma ɔmo nkɔ ɛsi ɔtuo mu nyina deɛ ɛtɔ so mmienu nkonnwa na ɛnsɛ sɛ ɔmobɔ no kurom hɔ a ɔmo abɔ no so yɛwura ɔntwam na deɛ ɛtɔ so mɛnsa ɔmanhene deɛ ɛbi sɛ ɛnyi kakra wo nti mɛsrɛ wura sɛ ɔsiesie ɔne Nana Ahima ntɛm ɔhema no a mmɔtunu no deɛ ɛde ama so sɛ Nana Ahima charge ɔmobɔ no nyinaa wɔyia no enti kakra mewɔ kan Otumfuo Chiame Dabe kurom so ya yɛwɔ ka nie ɛdi nkan yɛmɛka ne sɛ nkonnwa a Nana Kenyasi No Manhene ɛnni sɛ ɔbɔ a wabobɔ no ne nyinaa yɛntwam ɛfiri na ɛkoro yi ɔkɔduru fie a yɛntwa ne nyinaa mfiri hɔ ɛtɔ so mmienu ɔno ankasa so yɛhwɛ sɛdeɛ n'atifi aduro yi a ne sɛdeɛ nsɛm yi ɛkɔ yi a wotumi hu sɛ ɛnyɛ n'adwen ɛna ɔde di saa dwuma yi medeɛ mehu no sɛ n'ani ama so kakra de mɛsusu sɛ ɔbɛpɛ obi atena ne nan so na waboa no a ɔnsusu ho saa na ne mpanyimfoɔ a wɔn ne yɛ akyerɛ sɛ wɔn ato wɔn ntam awɔ ha deɛ obi amfa na kɔnwa ntoɔ bɛkyɛm yɛwura Chiame deɛ bɛkyɛm so yɛ ka ni ɛtie ɔbaa ahema nsɛm no a ɔka no nyinaa yɛwura Chiame yɛhu sɛ ɔbaa ahema wabrɛ yie nneɔma a wafam bɛsi saa mmere no wabrɛ yie sɛ deɛ yɛka ne sɛ ɔmanhene wonya asɛm wo ne wo maame nya asɛm a ɛyɛ mo na mosiesie mo ne abusuapanyini na moafrɛ ne asiesie asɛm no a yɛkama na ɛnyɛ atena nkonnwa ɛna wo ne ɔmo asiesie asɛm no yɛtie nsɛm no a ɛreba no a ɛyɛ ne mma no atwa ne ho ahyia ɛne ne yere no ɛne take decision ɛde ma no ɛne atena nkonnwa no ɛnyɛ ɔhene no ɔni control ɛwɔ kuro no so enti yɛwura Chiame mɛsrɛ yɛwura ɔmpa obi a obenya control ɛwɔ kuro ne so na ɔmfa kuro ne nhyɛ ne nsa na ɔne ɔhema no ɛmbu kuro no na nananom so a ɛdi n'akyi ɛbaeɛ ne deɛ ɔmo de nsuo agyina ɔmo anim abɛkasa akyerɛ yɛwura ɔmo ato ɔmo nso ayɛ yɛwura gye ɔmo kwan na ɔmo nkɔ yɛwura Chiame ɛyɛ asɔsɔ deɛ bɛka ni ɛm sɛ asɛm a bɛtu ɛwɔ anim ɛyɛ asɛm a ɛmu odu nti abiri biara no yɛa na yɛkɔ yɛwura mmoa na wɔtumi ahu deɛ ɛrekɔ soɔ na wɔtumi asi biribi api deɛ ɔmanhene yɛ no deɛ ɛntwa yie ɛna ɔhema fam so no ebi wɔ hɔ a so a na kɛ ɛntwa yie nso wɔtumi agyina ha abibie no ani so ama yɛhu sɛ ɛno bi yɛ dɛ ɛnkɔ yie na akɔnyadeɛ deɛ ɛyɛ deɛ wopɛ bɛyɛ dɛ womam nti mbɛsɛ yɛwura sɛ sɛdeɛ mpanimfoɔ no ɛsuae ha ɛyɛ sɛ ɔbɛkyerɛ no akyerɛ pa ama ɔnyɛ adeɛ a ɛbɛha de biara no ɛwɔ deɛ sɛ asotwe aba mu deɛ a ɔbɛkɔ so atoa so nti no mene nanam nyinaa yɛ adwene sɛ
ɛsɛ asotwe yɛ dɛ ɛba hɔ na kamasrɛ sɛ ɔmanhene ne ɔmaame no ɛbi sɛ nana ne fie kɔ anim kakra ɛbi sɛ wɔka bibi si ɔse ɛnte saa na nka yɛwura wɔnhwɛ sɛ wobɛtumi aboa a na nka baka ɔmanhene maame abɔ ma asomdwie aba aso nkwanta so kakra a mɛka ne sɛ wohwɛ nsɛm no a asie no na wohwɛ deɛ Nana Kwabena Nsia nsɛm a ɔde krataa a ɔde baeɛ da afei ɔno agye atom sɛ ɔno ana twerɛ krataa na afei deɛ ɔwɔ saa daa n'ano sɛ na ɔno ɔtwerɛ krataa no na kyerɛ sɛ adeɛ no a wɔreyɛ no ankasa no sɛbisɛbi mprɛduasa na ɔnte aseɛ wohwɛ aberewa ti asɛ de ɔsi kasa yi a wakyerɛ biribiara mu na nana madaro sɛbe asante deɛ yɛhema deɛ sɛ wɔte sɛn deɛ ɔda adeɛ no yɛ ne deɛ wokora sɛbisɛbi watena so bɛyɛ mfie bɛyɛ wɔ ha ne adeɛ no wokɔsrɛ firi ne hɔ enti sɛ wode no aba ne sɛ nneɛma bi kɔ bɔne no ne wo ka ɛnsɛ sɛ momma ne treatment ɛte saa na memfa ayi biara ma sɛ mpanyimfoɔ no a yɛse yɛne ne sae krataa wɔn mo koraa na ɛsosɔ saa nsɛm no nyinaa so ɛna afei so ne yere no nso so no ɛna hye sɛ wafa biribiara sɛ asɛ nanahema ka nsɛm bi a wɔnni abusua biara nti ɔno woyɛ deɛ ɔpɛ ɛnti na daworoma deɛ meka ne ne sɛ mpanyimfoɔ no ɛna ama sɛbe Nana Kwabena Nsia nneɛma mfomso a wayɛ nyinaa wɔn na amana yɛ wɔn kyerɛ sɛ krataa no wɔn twerɛ kora no wɔn wɔ hɔ na sɛ obi twerɛ krataa obi mu twerɛ krataa se na sɛ nkɔ yi a na wogyina ne sɛ ɛnti na daworoma deɛ mpanyimfoɔ no deɛ ɔsɛ ma wɔn kyerɛ ase na sɛbe bro bɛhyerɛ kakra papa yi deɛ wɔdure sɛbe wɔtwa ti maa di hina kyɛ enti ɛno na mewura ahwɛ ho kakra na sɛ n'ahema ɛne abusuapɛni hɔ yɛbɛhwɛ akyirɛ ama biribiara totɔ biribiara na afei yɛhunu deɛ yɛbɛsie na mpanyimfoɔ no deɛ yɛma wɔn kwan sɛ wɔn tena hɔ a ne nkoa deɛ mene wɔn nya adaworo ma wɔma wɔn Tufu achami wasi ni paso geyete modra naka kasi betu Manhene nya ya aye benifono tishi enye do o ma me aya ade na nya edem empabode woni abusuapani wona da ohema ene adehye ne jaase e do hene ene adehye na wo de wo maame asem kodomu a na wo pa kire sei se petition ya ma ha abe twa wuradi amya ni ma nya kwan eyi ya ma obi ti ba bia obaka bebrebe etia ema onya so bone de adama matru musa di na nim se bo na pachepa na futupa no ma anya saa no de odi akonya anyeye Omani na kile obaka secretary no wani wo no e ka ta mo secretary registrar e fa kata no obeka e bwana omani na so ka say kata bi ni mo hwe watra wa makata e kinka mu sem nyina wi e bo wi a ka say woni mo hwe e ka ma wa ka say Otumfuo achame ye do Manhene ne age no ka say wanyini eti ye hwe ha Kenyasi No ebe ko di chase zei o mama akoma 5 no ba ko nyama wo 5 akomi e de obi fie what ye free themselves who be kro ni ya na say who be kro ni say awari de say na wo yi di bi o but e ma hiniem what if I can say
respond here. What will you say? O Manhene, you did it again. And what? My idea, your bayard, why I walk in as man. What's what to say? What's it for the I don't think. That's actually. I don't think. Now I'm going to work as a and I would see what I just said to me. As I would miss him, I can't say, many acting. It was sorry. Never say. Never say. I said, the Kenyasi No, Kumasin. Walk the bay, Wafa, we ask you anything. Say, would you play this out? Would you play with him? Something some fun at you, would you play with him? But I remember, it's not so that comes out their car. You better power when you are also be a baby. Would be the Pia. Now, what more fast yet to be him? Mate a champion. That's why we won't have a brain. I said, we would train her. Wow, Papa said, me prim. I didn't know what I said. A tipping, what I said. Who would train what him? Debbie, and yet. Now my tea will be dear. I also did you are talking, and now can you are talking? Was 777. Who would make us go? Okay. Now you say, they may need that talking and I may be who knew the movie? One of which one I was saying, I said, and we just had them with an employee. Alarma, and pending for the German country, and the chairman here. That's no home. Was it done? I knew when you got. That's when you did the actual say. What woman the cop? Yes, there was near operation. Near operation, and I know not just what the Bible, you know. Like you're going, I wouldn't walk at home. And when you make us say, well, could job was in yet, and I couldn't put a back as one. Yes, I say. I don't know where, sir. And I'm going to get Yazona, Sabi, Mafa on Mafa. Sabi Asantehene Asanteman. What I say, Jamia. One point I say, Obefia. Why does Obefia? I'm with Yinama. I'm I want to be ma. It's more a community who knows a Kojina. Continuous or Bedina Ayaman or so. Yes, I'm a name. And I'm with one I am with that. Huh? Now, so I said, go to the Fupa and I said, what the Marco Twaminum. But I don't penny for you. What out my continue, Jamie Kumaya, Kahuya, woman in our down Obianco. Nana Kwabena Nsia. Look, if you have said, I'm open, Nana no match a pa. Yamo, you know, I'm so fantastic. Says here, we didn't wait. One work as a private name said, another being what I remember. Also, come home, Mamma Tilfia Hanum. It's one of them, my entity yet. I'm a punch, a panier, and I never be able to what I remember. I do know as a can't and to a cow, yeah. Sabi na chami kura ebisa asma ena mi fra me ntoma ena me yese oda roma ebesre na wahwe nimfie ene fie do awode asomo na wode ahye na nimonyam na se gowu a wasie no se o Manhene na eni ne suma wode somo no oda roma aye na ne manu aye atwa ne ho ahia ya ye fa titles akese ya wo mu ni die I'm not even here. I can't want some of her ye. I can't want some of her ye. That's been just a penny for ya. Woman, and then was she any name on one. They none about you. None about you. Some penny for you are continuing without mobility dinner. Ashe. It's as one class one in and they can 80 one on Sunasam. No, God, Roma. The best friend. Na Kwabena Nsia Ababio. Nampany for a Adarma, woman in the palm of my woman if you talk a beer, woman as a grown up. That's a group.
Honorable Kranzahime, Otumfuo Osei, the Kranzahime Kenny. You read the Apostle has here. Paying for the kind, paying for no. Ya momo kwai momo twaso wo group one ma e group babo sanse de ekosu wo hwe de Kenyasi Manhene krata na sha say do say on the troy e ti o say on the troy e pay for de omo fie na omo ye bi omo ni omo timi nka say krata omo ni ho asem bia enti omo tra group wa enye yi na wo hwe Manhene Resua, Sabuni has said, now, the oil in no, only paying for I want to be yet, to be visited paying for the car, and the Asu give about. Now, Osha, my Casano, or can be said, a community be a nephew, BBT, a equal from we are down my say, that's it, yes, I'm back to Yanoko, baby, and I never should be around. That was another Kenya. Open a tune, open a control and then we use a baby over that time and I'm going to be and I yes say Kenyasi No. And Yamamre said Ohine and you were Kenyasi na ye tro krata na ye di atunu so e bi nsi da Asantehene ene se wo hwe wo hima na Ohine ntem abiabia aba na ye besiesie empanimfo amudi akire nyinara musaidi na ni musem betre na kirepa na sompa amudi sum de wo kono ena amudi besum no esompa no enie ena amudi na ko di chi enti mpanimfo ni nyina de ye no onu mutena efie ha ya betu fie ha so Kenyasi No matua enye ye afei ne manu a yagigi nkonwa a wo binum amamo no nyinara yenyi wo mu nyina mfiri so na akonwa no ansanko efia ewo mu afei nana hima ene nana Kwabena antem Kenyasi Manhene ntem said you was kind of medium pese say krata no ayenhye wani mu hohwe we say opese nu na nanim na Otumfuo enka bi ma no na wonsiesie yentem eno kire say krata no ayenhye ne manene na yire ni nkonwasofo no na akwatra baabie aye na de ayro ho kra ne say wo hima en sorry wabra mu mpanimfo momoto won sori mani ne wo hima ba won kiri mo so entia mo abusuafo ya mo so monko mu a mo pe bia di ne enka yan hye wonu mu so na dihye biara wa ye domu bia won so empam ne mfiri na kakra se na Kwabena Nsia ene wo hima antem ni nyini nti
deɛ waduro ne nti anana kyame wasom yɛwura akyɛ nti ɛsɛ n'adwene no koraa ɛnna sɛdeɛ ne mpani mfie so adurei ɛnna hɔ sɛdeɛ na ne mmeranteɛ mu wayɛ no biribi abɛma mpanimfoɔ yi ɛna ɛsɛ nka moka biribi mokyerɛkyerɛ akyerɛ pa ɛno nti mɛsrɛ sɛ wɔne wɔhema ntam yɛnsiesie wɔanyɛ ne yie koraa wɔnyɛ amanedeɛ mmom yɛnsiesie wɔne ne ntam na nkonnwasofoɔ no deɛ yɛmpa wɔ mu nyinaa wɔm kɔ hɔ a ne yere ne ne ma no ɛbɛsɛe wɔn so na ne yere no nkonnwa sɛbi nkonnwa bi koraa yɛabobɔ koraa mete koraa mehunu deɛ menka sɛbi pɔmpɔsi ɔhene hɔ sɛdeɛ nti akyɛmpem nyine wɔ hɔ ne deɛ keka ho ne kɛ sɛ ne ma no deɛ mobɛka biara papa mfa ma mo so mankɔ ahene wɔ hɔ yɛyɛ keka biara yɛmfa ma mo nti ne ma no a yɛafagye nkurɔfoɔ nkonnwa no nyinaa yɛmpa ma wɔ mu nyinaa mfiri so ne nkonnwasofoɔ no nyinaa no anano madaroma yɛma wɔ mu nyinaa ɛnkɔ ne yɛmpɛ nnipa foforɔ mfiri ɛfie a akonnwa ada mu sidie mampɔn sikane sɛ asante dane ne ho a na yɛ biribi ntira ɛnɛ da yi sɛ ɔman ne bɛsuaeɛ a yɛwura ma ne mpanyimfoɔ ɛsuae di n'anim ɛnɛ ho aba mfasoɔ nananom megyere sɛ yɛnyinaa te akonnwa so a yɛbɛserɛ yɛ nananom sɛ yɛfie ɛnkɔ n'anim na yɛkɔ n'anim a ɛyɛ dan a adwene no mu bɛyɛ mmerɛ kakra mpɔmdie no so bɛyɛ mmerɛ kakra na sɛ akonnwa no bɛgyina a na yɛ nnipa a wɔasɔe akyɛ ne wura sɛ ɔbɛtu no afutupa wama no ɔne no asomsompa so na ɛnɛ kakra yɛahu yi ebi mu sompa no atɔ sini ɔmo antumi antu na nansia afutupa ɛnda ɔmo nyinaa na ɛbɔ saa pɔ no na mewura ɔmo a ɔmo de ɔmo nsa hyɛ aseɛ abɛgyina anim adi nseɛ sɛ krataa no ɔmo nim ho bi deɛ ɔmo nya amane kakra mampɔn bɛka meyɛ awisia deɛ nanso wei deɛ ɔmo meka bi mu ɔmo a ɛnyɛ yie ɔmo a ɔmo de ɔmo nsa kɔhyɛ aseɛ no mewura yɛngya ɔmo kwan no ɔmo nkɔ na nansia ɛsrɛ kwantenten atoa so ama wo na ɛwɔ sɛ wohwɛ na ɔde atena nkonya papa a ɔmbɛtumi aba ne wabɛsom na ɔde abɛsom yɛwura na kakra mɛka sɔ so ɛyɛ sɛ sabio akonya da fie a wontumi mfa ma wo mma wontumi ɛne wo yere ɛsoso mmu megyere sɛ nananom bebree ɛnɛ nanansia deɛ na aba na obi soso deɛ ɛhyɛ baabi wei yɛn na afa nyɛ biribi a ɛbɛtumi de asua deɛ na yɛkɔ so so a yɛto yɛre no asante yɛne ɛyerenom ɛnni akonnwa nananom nanansia deɛ na aba obiara ka bi na ebia na ebi so wɔ ofie wofiri ha fatu husufo nanansia mira we de hwe no ne ba ne maame entem asem yanka no efie asem na siesie na asomdwe mra na mpanfo ne de omo a omo enfa nsoye no andi ni de mira mo monko nia kuma se de komishe be kan mo se tese ahinie ya de a esese yɛde koreyɛ ɛbɛm koreyɛ paa ntiase na nea yɛhunu wɔ ha deɛ abusua koreyɛ nim mpanimfoɔ koreyɛ nim ɔhene ɛne ɔhema koreyɛ nim na hene yɛkɔ sɛ koreyɛ amma deɛ nyɛyɛ registrar wɔno nso ɔma bɛyɛ adwuma so so a wobaayi a ɛneɛma sɛdeɛ ɛsi kɔ no ɛhɔ nso koraa no wɔdwuma a yɛde ama wɔ atra nsase tɔn ɛne ayi mu nea yɛhunu wɔ ha nne ɛyɛ afotuo paa sɛ nyinaa yɛmfa adua ho fo na nkonnwa a yɛdiɛ no ɛnyɛ ɛyere asɛm
ɛnyɛ ɛmaa asɛm nanso ɔbaa sɛ sɛ wotu ɛfopa ɛnyɛ sɛ ɔbɛyɛ furupɛ na ne abusua ntɛm ayɛ basabasa nana Nsia no pastor nea wafa mu no wɔn nso ɛkwan bi so wɔn ama wo ho yɛ yi mu mpanimfoɔ no yɛntumi nkyekyere sɛnea woyɛ na ɛyɛ wusu na yɛatena ho ama wasom bɛyɛ sɛ ɛkɔmfie bɛyɛ sɛ aduoson sɛsɛ ayɔrɔho sɛ sɛ yɛka ne ɛwɔ mu a sɛ sɛ yɛka nso so na onyini ɛnyɛ saa o sɛ onyini yɛkɔ yie nso nkɔ yie a mo ayɛ a mowɔ ho no ɛna mobɛboa ama mode deɛ mɛsisi ɛnyɛ yie ama biribiara atotɔ yie na mo ntu no fo pa ɛnam deɛ mohwehwɛ abusuafoɔ nso so a ɛnso mo yɛ ɛgye mpanyimfoɔ no deɛ Otumfuo adawoma yɛkaeɛ ɛyi bi ɛsɛ so wɔbɔ akyipin nyina akodawo wɔbɛnya yɛahwɛ yi yɛmpa mo mpanimfoɔ no nyinaa nea yɛka ne sɛ Otumfuo yɛmpa mo mpanimfoɔ no na kuro no mu no na kwaman Yera Chami Adaruma and then Kwamai Meshiandi. Him say, I'm not registered Shas, yes, or Kasama. When you say you move be or Sema, quite do I can you be two of my brother. Them now him and Shas, Kasayan. Young say near maybe brass. Kenyasi No. 2 in a day. Nifino. Nema or come hanging a 7 in Kuyi. Now we are. Nneɛma nkɔyie na krataa mpanimfoɔ mo se wabɛgye ato mo yɛwura anim sɛ mo ne na ɛyɛyɛ deɛ na mo ma ne kwan bɛmprɛnu mprɛnsa nka krataa no nka mo anim hɔ no kɔbɛka kyerɛ mo sɛ nsɛm no kora nkɔ ne mo nkae mo ne ne kɔhyia baako pɛ no a wo sɛ mo ne ne yɛ dɛ yi wo sɛ mo ana mokɔtena ase na motwerɛ krataa ne baeɛ papa yi wɔto deɛ ɔmo ka bia ne hɔ a sisi akora bisa ne biribi a ɛnyɛ adeɛ ɛbɛkɔ yie enti yɛwura ɔhene deɛ na Adaroma ɔne ne maame deɛ ɔmo ntɛm ne deɛ Adaroma hwɛ na Adaroma ka bibi na mpanimfoɔ ne deɛ ewura mpanimfoɔ wei nyɛ mpanimfoɔ a ɛwɔ sɛ yɛde Kenyasi kuro no yɛde sɛ ɔmo nkɔboa ɔmo nkɔka ne hɔ na ɔmo kuro no nkɔ yie biribi a ɔbɛyɛ bi ɛnyɛ yie yɛahwɛ yie na nnɛ yɛwura wɔanyɛ ɔmo kwan a wɔanhwɛ yie a ɔmo kɔ a ɔmɛkɔ kɔɔto akɔfa kɔɔto krataa aba sɛ ɔmo sɛ ɛtu ɔhema enti yɛwura Adaroma na ɔmo kɔ na ɔhene ɛntimi ɛtoa so Adaroma Lema kumawuni. Ele asema ya aba. Asema ina yeshua dia kakra. Obe krata ye ba ye. Zambibri, zembu na ne wu na ye charge. Ani siasa. Na owe chichimu a Kenyasi chichimu fa no tuje no kranko no kai a we yi awon pepe wa jeso ye next year sana imedi no sana train no sana na into kasa ni chese e bia ofri ba e na wodi dudu nti akasa kama na Nsia usi akonwa no se usi o de betre yewura se ezo ma mi aba awutu nu de eno aza o ye krata ana utwa edwan ana bedu register se yamfa no Otumfuo se why am I here to Kenyasi? Anya money. Adia oye no. Wa anya Asante asemna oye. Wa anya de. Na ni nyina demfo ano. Mira, Adaroma. Utunu se. Anya onwa. Owe ni fie no a owo mu na.
times we have goodbye years. Goodbye years. Over medical in a goodbye years. A 2 now. I want to do just a young. You have a cousin trouble. I said, no, tell Papa. And then the near end of the years. I and you could also for no Titu Manhene. One more any addition be. Yakaza Agunyano Mumra made the Muslim Mobedi Ambu. I've had no DIF any day. I've had a Mupekoya Pamna Maba Begua. And then you can name I continue. Any Shiamino, or the Debia or him about only neighbor. Oh, my can you had let us say, Omusha say, Dom. I say, Nana Kata, Mukata, I did. Dura Dorma, John Mukain. Now, continue any Chiamian, Romo, and Trawana, Romo, Nemo. Nanansia Casanosi only and Barrier years Nuzua in some cacao. In some cacao, because he is trying to near a taco if you everybody are gropa. I'm a new Jinazupana, Ultra Timbano, here could if you could be a Brazilian, and never be assistant. It put him the enemy and on the years I did. And on one can say, as you see. Emra to Adaruma, Kausi, on any bantama, and Konitama should be ma, and Nemami, and Kasubi by nothing, Konyana Yabuba, and Fakwamina, Adaruma. Maybe say, now we are last week, standing committee, a research committee, agenda, and there was Sumian, Kunyana, Sebia, Nanu, Bupa, and Fanukum. I be 2 and more, Dalamas, all my choir research committee, the Bayan workshop, near church and Nanumina, Jamie, do for Jamie, that church and Nanumina, and Kunya was a book. Any is here, maybe as you be any sanity about Asanteman. And then will be here and I associate baby. And yet, you say 1 more year and you baby. Yet, you didn't they didn't know Yako Fast and Yamanina, Abe Frafra, Ama Yamanina, Ayabasasa. Compose you the way then I will compose you. What you say? Here are Daruma, Eka Krakuruzo, Eka. Let's be Sunya, Irachami, Akamus in the best also. Nanama Kabi, Namia Pratama Namonimo. See, I can see a corner now on Makuchi. Yeka negotiations now, and I'm not now 2 years old. Then the Mia Mubi. But since it was our son, meaning Kunifi Gwenny. It's in Yadia, Abia, Kono. A bit much trust our crata. Them say, Pino Mushenechi, in the year, the Mamma, and the Champiano, and I shall look to Tupa, and I say, Atadano, Amani, Abba, Amani. They make a view, and they say, Gunyana, Wabu Bonidia, I know so Bonidia, Sinana Mokai, and the engineer. Nanano so Mobuano. Emmanuel call Amadimu, Omunina, Amani. You drop it, ye Jomokai, Omano more only in Nana, Omdomano to Sumu say, Nana Isia, Hedros Akrata, Yena, Yejomina, Sunya, Akramusumeka. Master, for the can say, and prayer, Kenyasi No. 2 mine, new free put in him, and into the penny for no over. On any man, say by. And can pay before the teach now, I said no, I've been through the entry. And so I got my friend said, I said, they send the pay before the choir in any. If we say, or Manhene, or Manhyia, or who say the man, but finally say, on it, Nananity. I don't know, now, and no, I'm paying for this year. In Tina, also, and for Boema.
Manhene. Into an arm and the princess and the penny for the cordia. Now Manhene, I was here done. The best I said, over opportunity. Now down, I will see you. But what am I trying to make? And some of course, now too simple. Let me mind. Some did so take out and Destoolment of Manhyia Mother of Kenyasi No. As a tune, a Manhene. An election addressed to Manhyia Palace, Asanteman Council, Regional House of Chiefs, and National House of Chiefs. I am the being said, for I would try in the Nyasa, Uti, Obusa, or the Mapono, or this of Mount Saint, because I wouldn't want you. See, what's your number? Yeah, I know. Until we talk out, not your wife. Almost Casa and then I have. Yes, Casa and Musia Salu. No one of the commandment. What come out of Colabia and then Kenya? What come out was Asantehene. Let's Sandeman Council there. There's a oh, yeah, about President, or put you beyond your wings. Oh, yeah, I tried their trouble. I said, yeah, you can say, when you are trying to mark and Kola, you can come. I cannot come. One more travel, I'm up penny by the end of the story. There might be a way, one person now, where the member who says here. But Mom said, Crash the quite. Then said, okay, said, I'm not beside your Manhene last time. Abuna, I saw the cancer. So man trump of Tupa, man Jacka, one from a summer, Yabit. That's a trouble of us. Because that's I didn't buffalo. That's the buffalo or buffer the Manhene. But what you know, I can say, one trump to Tupa, not one Jacka, I can just Asantehene. Also the same letter, Asantehene said, sorry, one to the dear. Not to run away. Basis no. Not to buy much no way. Much down out Japan. Yes, I did. But was a Mesa, no more protect who come that whom so I each. One find them to move. Now, we have to be able to move. You took for their crown. Yeah, because I'm a catcher, and I'm going to say, I'm Asante, any the Africa, conjugal chieftaincy. Okay, within a year, lady in a Dima. And yes, Sabi, and then the Hima, our Emame, in your bar, your passage, and I say, the aunts, and the Dima. And she said, what do you remember? Now, I'm a actually. I didn't say, I never buy anything at all. And see, one here, now we're up a moon, and I'm going fishing now. And my dear, the Bion Biano, problem or maybe one. Let's have to make up on the and then I have double. And see, said, Madame said, who's this here? Put your ones no limits. Oh, them, I said, I'm a man, I want no son. We need just to. But we are one, I said, one of people. No one try and copy our way. And now, that doesn't be
na Kwabena Nsia sabi ya ha ana osom ba osom gogo a yo Otumfuo gogo a obeji awo e o man no go happy santi e wa santi e po asante we refi that day to the ba meka I'm happy na se go Otumfuo ma three kakra na be the say the koto go kra me na da dam chema abe ko bobo sunu kakra na wa bobo sunu de Arama, let's say, so we na committee a bebe ama office of Manhene Destoolment. Kunyana okono, am say osonti na oma fama. Na ko dia men bobo sunu ni o, we ni na e obi. Nti Arama, and they say, kudu ya ba. Le dia na ka say, sabi na nam ya le sisi ma no. Na ebina dia better wait. Nti na dabi Otumfuo asem oyema asem ba ha also sport man na am no ma say oyema de e odina achi se la wo be de crowd na That's what you said. But you want to know how much of it, what you know, you won't come on. Chido. Some of us in yes, the Kwabena Nsia Manhene no one in the air say a tiny and one so I'm a quiet a man in penny for and then the man after 2 minutes I didn't and I make I say was it never cry at us your one copy yours in the gas in China or no grand member of the air proper India a 2 media Dharma between now the phone so Omuta of Manhene say Grata or movie no man to look to pack on the house of your mind. Say could answer what I ever done also Adama ignorance now the Kwabena Nsia they can say they didn't fear here. They are now from sort of grabbing to say, what shall I say a brow or my a buy? No penacin. One gram the child of his or my part Joe and Sally. This show consult and some of my mark in Anna. There's a within another Kwabena Nsia, anyone to come. Because as we discover, I say, you are not doing down. And what by us, I can tell you, say, Granta about the way. With the movie, was the end in the movie. We are sure, tell the movie, you. Who watch out and say, or to toss I say, when we look when you in our kind, and you know, I won't cast on you. The name of my Marshal say, yeah, no, just there, yes, therefore the name. And what can say, you know, now, me and things that the pretty, the woman in your name, but also, you go to the other with him. It is a common penny for one, on so come with the Kasi when you need Yaman into that one, they know man. Now you want to Yaman into that one. Why they look man? Or Master was second in you. You want to go in your hours of my CSI, it is a mobile or Mabino. I want to hear they are some before. I want to be on it in that setting. Yama, when you go out, you can't honor and for either good and it's yummy. That great stuff was what I'm good. Sampa Manhene. Man, I can't say near chief of people guy, and I'm here for Otumfuo Osei me fi apreso de America ni na kwasem ni le ho drum yie sa anahema le ba Manhene wo ho na odne be si apanya so efie bebreni na wadi nani to say na enwachi no wasa ya ba bon child say wasa tu no aka ho
Sorry. Now I'm a cancer. Or church, Asante fire by. What church you want to say? Yes, in our church here, I say, young sir, Master Lady, no one of the Napoleon. Now, oh, you're cool. Say, I am for Mobisa, say, when you cut out will be our title, piano, Asamato. To say, but you say, I want to be a children. Why? And yes, I know. And this is what I am about Manhyia Yura. I do not say, what you are going to be Mono, what you are going to who to the front with some piano, and said, whatever, now over the child. Now, your say, put to the beer, 1 year, sir. Now, only opening for Afro Frosso, and to know. Otumfuo Anomano, the Tatlin out now by a fair about a pisa, a day, and now we just have put in our comfort, maybe a bra, Amma, Yoga. It's in California, one cop, or far, or Apunia, and to her. Now, why is so California? I say, what I say, if you're so, according to the brain, the messer, say. They say no person you will lose control. I don't know. I'm a hearing and the man I check with your far. Or when I say, I know the dear, a walk with your hollow, or better, or a funny or and she must say, young man, and step aside. Young man, step down. Now, one trap by your mind, now young active. Manhene action obet me abetra obanyano na wa acting on na na ma be bufuno until say o he no film na ya ya no Manhene aye ya ja What does it go? I said, oh, my name, or any penny for you know, my tool, say, I don't if I fall kind or nearby here kind. Say, Giant or no, nay, pumping for them, who buy a papa. Sans or no, the wire, and now, almost so, I was so now go for saying now. And your mama. The break or no number 2 near number 1 is sensitive by your ratings. The true idea, what 2 or 10 years. Now, it's not done. The same for Mumba can say, more to be known as I'm upon Hobby. There is a no woman than your woman, so one science. To other Roma. Your boy charge you here. Say, now you is this one. It's 2 it's on when you need to know this one. I don't know what it's now. Nana, Antoine, you know, Oko. Or perhaps I need to become manager when you know. As you said, you and trade it. And the young, you know, near the Diaconano. Also, I do down. Jacobasan, I know, or no answering is Sudia. Next, Janso, and it's also manner, and ye. So, Cranum just for the Biaca, the entry do not. Yaman Tonity. No one don't know how to say, my painful nature or not. Now, I'm trading. Say the dear can say, or I bet I already may, I know, man, I am you yet. Or no one to inside, and paying for us at home inside. A fair said, register, no, young penny once a month. Register for me created in Mia. Or more a portion and a normal, a hard game. A fair, what will go near Tanon Biaka. And I'm telling you, one come near Maker. Oh, yeah, small, yeah, my noble, to be a my.